ekwan na mo fa so a omoje awareɛ no sa abrede ye hu age a na ye hu so ba no waso awareɛ ye bragro no nya ba mu wie a be ma na busua tu anamo ekoba na busua mu na ye de akoto obanim se me ba ba me esi ne je ba ba ye ho eno achi na de ne ahwehwe busua no mahu se yarebɔ ne bie ni wo busua no suban te san oma ye awie no mo de beto oba no so busua no animu a oba na busua no so omo so aye investigation se wo be ma no so busua mehu se mo hwehwe ye fie se dam eni ho yarebɔ ni eni ho munye to trafo no yeso ye be hwehwe na fe ye hu se bibia ye a fe na ye ba beji tirisa no na ye be kɔ ne ni good morning Ghana edi nkomo good morning herbal ye ni omu edi nkomo wi a ye ba na etirade na ye gye etirade na ye den ni den na sa time no na omoje na enei de ye ne fefefe ya ye rap ni amahu a ye de kɔ nyina no modernity aba be ka tete se na aware no esi ekona ansa na DJ Ike ebetna se no mama ma 3p garlic mixture na enom 3p garlic mixture eye mojedro sonko na jasna mana do so no we di bode we di bayere we di mankani ne de agujeni mu a no bia di bia wo na wase obehwie ni nsu akosi adwaye amano amene dware oba na ya ware na ko adwuma oba besom kan na ware ye som okay enti wo besom wase oyire eye maame ne papa ni nyina na besom wo ba wa ba fie wo na wo bukase ho no waje ho aboso wo ye nkwan ye aduane ama won sire monya biedu nkumafo asa wukunu sa kane no ba manya so aware no ware a wa ba ye panini enti fie o ma nyina mu didi bom okay enti wo no aduane ma wukunu a wase bedibi wukunu nua mema bedibi akuma mpokunu tifie ho a ono so bedibi table ba ko maami we aduane sinche esine kunu nchen we die sinchen ba ko hye table na se na ba ko die siso ye di wi a ye ye sinchen di ba ko so di aba besiso enti mu nyina aduane be hia fa ko table ba ko ho na ma ni nyina didi bom e ma ni nyina so di ayo ba ko sa na neti okay enti na ye onti nkura na ye wu mu fi ho mu nyina so mu ye nuanom sa so nyina didi bo ba ko se de na no na mo ka ye kan enti sa na ye di nyini ti akoye fi ba ko mu ade ti asem si ana ne kanye kan na kora okay okay na ebra ye abusua ni nyina agi atom awie no aware ankasa no nye ya bre so ne ye hyehye nyankopon bo ne wiase no hyehye ye ena bema owo ne ba ena wo hwe ne ye beso ne niam ode ne ba ma aware enti ye hwe mu a opapa bi ne afre no Jacob obabrum aso mu oba bi ma ne je ho so so ware no enti okoye no papa na ne ba no ka chense yi so som mi mfie nson osum mfie nson wie na ye do ba ma no ko no hu no hu se nye we ena no ope no anya se hadie panini nware ya ketua nware to pa ketua la ka ho de so so som mfie nson de na papa na we free abrante ne waro no to osum mfinhia du na no de je nkwara mienu ti de papa no ne abusua na tena se mu pe se wo de emom se itrade no o mu na be kire enu nti na enne se wo kware ya se na abusua ya list o ma ya list no okay enti chese sa list ne die esnobia ebusua bia ne die yo odje but nana hima eden na eye common wo sa list no men kan say because any e ka obi abe hu no tete no na eden na ya ade a ebia me free ebusua o me free ebusua nti no ya list nti me nyepe me mom eden na sa ade we nko ade ebusua ebusua B ebusua C e wo say e ba list ni mu ni wo say ye agi aware ye ne de me hu say ebusua bia ne omo enna kura sese e wo ho e bia na wo krum ya di list ni free tire ko country uta to fi ni me 87.9 Kumasi media amamre kwam wo ya amamre ni wie sika sam ayi kakra konta fo ne ade a mo ho ne ma de mo amasa okay so simple so obi ani de abusua mu omochi amamre mu ni amane mu den ne ende ye den ye wo say epie mu a ende say ye papa wo say ye hwan yo ende wo say epie mu na ye gi free be ma na wo be power we titru pa de me ni ye broninza okay
Arabila. No so say upe bi abenya no ye de ye nyankopon adom ye say ye nkwaye bia mu a ye wo no ye benya abe ye benya doka ntinsefufo die na ewo ho na ye wenim say nipa ejan won bi a wo ya to ho aba betwa ahia no ye say ye bibi kakra ma omunsoso enyam mfaso ti sensenfo ne beba ye che na obi anya bia no na sika sam ne nimu sa enti